me dofopa ana odi here ya wo hwe me aha eye kasamfoni afidi a fe na Adom TV na wode TV atoi na dwumedi aba betie we ye Nkuranhyensem emre me amete dwamu amedi dwumedi ho kya me edi amje so eye Apostle Dr. Nita Kotego amenda ase se wapa emre na me no betu sara montuo we bomodi ana afre obi na kire se maba na ye bedi aduanepa ama ye kra ame ena de dia me de bra wo no me say shaping your destiny sebe wo hyebre no nkrabia ekura wo hyebre no nkrabia nkura wo biara ye do ba asase wo pe ne ye de hye wonsa se abrabo abeboyi enoma abesua ne abeye ne abeka no be hye wo hyebre no nkrabia ena de bia na ubu kompo he wachi bebia wo free ba enye ena hwe bebia wo gina nso a enimu ena wo hwe odaachi nso a asenda so ni ho empaba me no betu na muntuo akire wo kon abetumi afaso na wo hyebe no nkrabia agina aye wo mama ene odehye nkrabia emfa wo bebia wo emfa wo bebia wo free emfa ho edimpo a de to wo de omni se napai anenra na me na makwantuo mu ba nkran na se betu madwen proso Joseph asemu a eto no no na me fifi mu hu se ne hyebre hyehyeye a ono ahyehyeye ye ka Joseph wa kan Bible da woni mu a onkan so bia na wateda abrantie ketekete a wonya mfe oso a onya daeso kire onuanom tie daeso eye woni hwade hunu entoni pa bia no wo hyebre be yi a yese wonya enuhwade hunu ana daeso efa ni adankwa ma wabrabo besie Joseph oso da efa ne dankwa ma eno ka kire ni nua mema wo so da eso efa wabrabo ho te sei efa na adwuma wo yo efa no wade efa mo apomudni efa your life in general. What are the ideas you have created that will create an end of glory, honor and greatness? What are dreams you are having? What is the vision or the goals that guard your actions? Joseph had a dream. In other words, Joseph had an idea of his hand products. Joseph set a goal. And to a woman said, Onyada, so if an abrabon so bear or mama. But Neja, a friend of Suman and Yuramuno, one opportunity. Tie, Neja, a friend no Suman and Yuramus on going in your mano. One can say, I may your dish, and I may send us one with Debbie. Odi a chile, a coyoni and a jacano. What should I have for a brabo who said, obey President Dankwamba? And so, baby, I say, Ofano, not one Uda so, and wow. Nempo, Okodru, baby, Unianamo one on men, wobno. Bible no chire se, Unianamo fan ho, a dream po, so be kuno. Abraba wubueno, ebia nanye unianom. Ebia wonamfo phobia, damfobi. Ebi obi ote obro no so. Ebia susum bi aya wo wo no ye do ko hye nensa. Ebia ye okra bi a wokura wa brabo na afa ho apam so ma brabo nye yi enti sa osode a ya hwe abrabo mu ehwe nipa a wo ben wo ni bi ehwe ebi kra ye wa adwene e da wa adwene proso ebi ye niye bi na eka wa hye hwe niye na bi san se usuban pen na okasa be no ne yen ben na beku na ontimi kodu wo nkrabia awie de yepa ebi wa enyonkon bi ebi wa futuo bi ebo ye mfoni bi akohwe ebetimi aka won krabia ahye akum na ye kire se de shamna donko nunkum na woton no mananafo ahoho abrabo ayebu ye mfa ho ye de ne koyan so oye din na de amehwe ne se onya hobrase e won kwasum onya hobrase esua nyansa e won kwasum abrabo amebu mi nim ne ekura won sa no se we abrante se ababa se empowedu mpemponso a we watwa degree ebi watwa masters MPhil na wakunkon se abrabo nyina mbeka ho ahobrase ehia ma wo abrebiara ahobrase mu ono okura ahofe enye anim ahofe suban pam ahofe emena no so manhira ba ne wura fie na mpo ne wura yire e de nsohwe beto no na Joseph yade mame yefe esan se wonim ba bia wo kontino wampe amrumu wode
Many of us have killed our dreams based on immediate pleasure. Amunumu ode eye amunu oda ene ya menye we na me hontomi me ko bokro na me hontomi me ko pe bema we na me nana me hontomi me ko fo ba we na me hontomi just a shortcut. Joseph wanye bi o se mami e ukunu eye me wura na me nyankopon so osoro me ni wachi ense me hyebre na me nkarabia ensohwe bi ba wa bra bomu a ensohwe a edo ko ewe bone etwa nkarabia so empe wode ene anigye achi enkope sebe sa nioma no Joseph afutu ode ma me no nempo wani sa akono de na chi no ye de asem to no so ede no koto afiase nempo ehompo wodi obuo pepepe yo ene angobrase ene de tra ho e ma na brabo eso prison ni no awo ho no wodani no ani ame epagya no afiase ho bebia semre woi eyo bremu ene ye bre asa wo hye afiase ena Ghana edin jaisa dede ni yo na ma ho brase ma onyansa ne nyamesuro na fatra ho na pesa ho se kwambe so na mefa apie afi afiase ha. I want to be a master of the skills. I want to be a master in the field where I am. Yana black star for kobobola na Ghana for tiachiri na wa bon unim bobo unim bo akoboy obi ya de na ehun nti a ja sobo no bo ne bi sa say de na me so mayo a me de ho betwa de wate na wo de mpabo atia de pa na chiri mo da say obi ye na de na wa hunu yo a enya sobo na de bo no ne mom kwan ben so na wo be ye wo de a wo betie ne ja say obo sobo no e do ko jina sa agobo man so a 10 minutes wan hwa e de oxygen masi so wo me ye nya de ni yo ena ma mpani wa say yo ena mpini wa say yo ko ye bi na he ye nya sobo no bo ne ye mi say ho say me soso e de na me so meyo amama brabo edimu na ebi aka mabusua me man ene me bro no amete so so wo dwadwe mpa we na me so medwene me de saa ebeyi okunu ne oyere transne bi so say e de na meyo ahobrasem no odomu na empo ma wade edimu ayeyie wo ye adwuma e de na be no odo ne ahobrasem na ma wonsa no adwuma atwa na ma adwuma na edimu bisa ho sensem we na ma menya ha nkyere wo se Bible na me kan kyere wo no enye nsem kwawo eye adesuade ehun papa wom me Joseph din beja na ka kyere se fi na akui me Joseph abrabo be ya chanso de mama abrabo na dan kwa me so nkrabia be fe emfa ho nkwaso ma mekom emfa ho afiase ameda de tie bia no awiye no na ehia odofo we be fe wate wabrabo be dim wate wunye yi a menya adwumade we di me mpa abo no se nia wo ye nyina be so abapa na aka wabusua aka obro no ene wo man ami nas na menya ha na me na me producer na Adom ma se ebi ho ofesa asantoa me producer ba kope ena eja we be kampadu me da mo ase o production room na me na empo Frank ena osmosis ase na me na Bright Prince ena Christopher so ase woni onyame entina